Yeah. Meka asembi achire wiase nyina one Ghana man. Hwe wo ya brante wo ya abaya wo ya kokora ene year yewomi up to the year 2023 and 2024. Me say mfa sika eni agro ewo wabrabom. Hwehwe sika achire akwane. Ba pesika ne kwane so. Ngai pesika ne kwane so. Hwehwe sika ne kwane so. Die ntima meka from 2023 to 2024. Ene ye wuni se wiase ayedene. Wiase ebe ye dene a. Wiase the whole world. Eba be ye den amu be ye dene. Me kire mo ade bi Ukraine on Russia. Krom ye nu pene kontokwa. Aka the whole world abi osunisuo. Na ne eba ne enye ntokwa o. Ba nipa be sunisuo. Second way aware enne woye ba ana barima wunya ba de udona opa aware no. Woye ba so wunya be ma do obeso mu se obekura mu a me se opa woni nentena. Obedurumre bi aware obeyese cocaine no. Ubehunu be ma wunya na nkape ba onware wo. Be ma beyese ono betena ba obedi ubi na akọ because ono ankasa no onidie obedi na afaba se odoto no so. Na nti ebema life no mu ayet basa asikafo kakra omo adika na nya sika no ni bewuru wiase. Asikafo kakra omo sika kakra no ni bewuru wiase. Me kire mo simple thing bi wa ha. Obafo obi nimbaaye mo hu do obeyeye na oma nipa so cement. Odi nipa kogu asondanim nsehunu ni nipa di nachi. Obafo abeye bi, opambo abeye bi. Chese many pastors yaba bia ni wo fra Awurade Nyankopon. Second one ni ene ya sore a di number ni ya ati number kuo. Canada Japan meti abrochira amafo se omo te abrochira ye adwumadene ye yo. Omo sinyi dasi wo se Canada Japan kuo omo okodwon. Wote abrochira Canada Japan to aduane mani ni no. Oti watin se ni tam de kwotena Canada Japan kuase. Bini kwotena number kuase. Shatawali Stoneboy siwon saa nkrofo no omo a omo di ni dinati kuro no oye saa nipa ni wuru omo enti obeduru mre bi ni kuo members no nia ombeka ono beka bia no okwantru omo number kuo members ya the same thing nti obeba wiase nti obeduru mre bi se saa ni Canada Japan ka kire omo tie abrochire ha ne kura se omo mfa fom enko Ghana ombefa fomako. Mene mi jino kachiro me kande me sesi mbo. 2023 to 2024. The obeba wiase no. Omo ndi kenye sika kakra ne be wuru wiase. Ntima na wi no ma woni na ho. Wo ye ba wo okuna. I think se woni na sem ebo abire a mo mfa mo ho nkwahye nkwase asem mu. Nia mo wo obesumude. Ba woni nia wo bedi a wobehwehwe se wo kope be ma ne na ada. Mema bebrede ma be call eliminati. E ma kuku beba that time. Ma kuku beba that time. Because sikani bre beba. Koso aho kire aba. Nti ba no ohuru be ma oteka nkura na opese orash no onyane obedi. Mesromo. Mo mfa senye joking. Na mo mfa nye nkwase asem. Satama Noah oka kire don ne se onu ni duafon na ode ne nsa ne seneye no omo megun no nipa bu ni nkwase asem ba bre ni duruye no nsuo ne di omo kono mu hunu ya na akachi